yes fie haya and I just am going to treat the young baby. I just mama Jumadi and Cosmai. And the Ebema at Tiefo Dina Quaba Bio Asaba Opim so 104.7 FM so. And then so Yanuasia a Mmɔakyire and a Yebeye. Nema Hora Yesu Hona watching Munina ye know as sign about Besusu who bio. If you say Panifosi ye dear the bio and a ma or S3. Ain't he Aboso Bounce and a ma Ejapa idea. Yabekoswa no Abuboniama Yesu home and so. Kai say Bolingo Consorts and a one sashe Jumadi Yase. Na Juma Bolingo Consort ye di and say. Ye tre kasa se kwa kasa foforo biemu so won sembi so a watwere na opese ye nkyerase nso a kasa bia ope bia ye betumi a kyerase akomu amawo afi se wanya obi ana nsembi na opese won kyere nsem na se bra onipa bi e kasa brekro na mu nso a eno so ye betumi aya ama wo kasa bia ope mu why sini bi na opese ye ntro sini no mu nsem engu sini na se de be ya ahwefo ebetumi ahwe sini no wakenkan emu nsem no so a eno nso yebɛyɛ ama wakasa bia opemu ɛna afi nso waye sini ahoron kitinkiti bi na opese won kamom enya ne tententen baako wakasa bia opemu nso a eno nso yebetumi ayɛ ama opese woni Bolingo Consort di nkita ho a de hia ne sɛ obefa o computer ana o telephone no na wafrɛ saa number yi 0502 960 485 0502 960 485 and I say internet so obetumi any yadi nkita ho www.bolingoconsult.com www.bolingoconsult.com so ope nsema asisi ene adesua ho nsem amamre ho nsem amanyosem enigisem a atwa ye ho ahia wo wiase afana nyina akenkan ene wo abefo internet so a de hiane se wobekọ akannews.com eho de ye de twi ne fantikasa nko a ne tro niema esisi no ebeboa ma wakenkan atumpon na wahu twi atwere ne emu nsem so yie pa yeda wase bio ene twi adesua berɛ wo kyerɛkyerɛ ni Kwadwo Aboagye me rapani kwa misai ena ye de dwumadie ebrɛ wo na watwene mu no sɛ na udi achi a ohu sɛ yesusu adeyɛ kabea ho na ye ka kabea ahodo mienu ho asɛm wɔ na watwe mu dwada no ye ne ususu mprempren kabea ɛna yawada no so ye no bɛka Ɛnsiiɛ kabea na dwada no de ye de mprempren kabea nko ana di dwuma ɛma da kabea no nanso ye hu sɛ mprempren no ye kwɛ te sɛ akuapem enti asante twi mu de mprempren no ye ka ne seesei kabea aha nti seesei kabea na yɛde gyina mprempren kabea no anan mu nti yɛbɛtumi aka sɛ seesei kabea anaasɛ daa kabea nti saa kabea no yɛno ka ho asɛm na yɛka sɛ adeyɛ asɛm biara gyina hɔ na sɛ ɛni nsiakyire anaa nsianimu biara saa seesei kabea mu nti yɛmfa ne sɛ yɛwɔ adeyɛ asɛm bi te sɛ kɔ sɔre su sere ka kasa ni nyinaa yɛ adeyɛ asɛm a ɛwɔ seesei kabea mu deɛ nti a ɛwɔ seesei kabea mu ne sɛ saa adeyɛ asɛm no ne nneyɛɛ no mmaa awieɛ kyerɛ sɛ yɛgusu yɛ bra yɛ kasa no yɛgusu yɛ nti yɛbɛma nhwɛso a yɛma nhwɛso bi te sɛ mmɔfra su ne adeyɛ asɛm no na saa adeyɛ asɛm no wɔ seesei kabea mu ɛfiri sɛ ɛnɛ mmɔfra bɛtumi asu onyankopɔn yɛ adom na adeɛ kye a mmɔfra bɛtumi asu na wɔtwe ba a ane mmɔfra gu susu edi bosome a mmɔfra su nti mmɔfra su no abɛyɛ daa kabea anaa seesei kabea afei nso asuafoɔ sua adeɛ yɛka sɛ asuafoɔ sua adeɛ a obi a ɔwɔ adwuma mu a ɔhyɛ ɔpanin bi ase osua adeɛ ɔyɛ osuani mmɔfra a wɔkɔ sukuu wana wɔwɔ mfitiaseɛ sukuu adantamu sukuu ntoaso sukuu suapɔn mu wɔsua adeɛ enti mmɔfra sua adeɛ anaa suafoɔ sua adeɛ no sua ne adeɛ asɛm a ɛwɔ seesei kabea mu no enti sua nso ɛyɛ adeɛ asɛm a ɛwɔ daa anaa seesei kabea mu onipa yare ane yɛdidi
yenom etoda honam mu nye enti ene ebetumi aba sɛ obi yare onyankopɔn yɛ adom a ɔkyena obi nso honam bɛ dodo no saara enti onipa yare no yare ne adeyɛ asɛm no na saa adeyɛ asɛm no ɛwɔ seesei anaa daa kabea mu afei nso nnoma nwene prebuo no kyerɛ sɛ anomaa bi nyanya ne prebuo ɛna a sɛdeɛ tie bi a ɔbɛnwene prebuo no nti ɛdaa kabea anaa seesei kabea adeyɛ asɛm no ne nneyɛɛ no egu so kɔ so sɛ dua bi bɛn wo na sɛ akyem abɛtena so pɛn a wohu sɛ akyem no wɔtumi nwene prebuo bebree na wɔsu yɛ dede wɔtumi tu firi dua baako so na wasan akɔ dua foforɔ so na wakɔ nwene prebuo no bebree ane nnoma nwene prebuo kyerɛ sɛ adeyɛ asɛm nwene no ɛkɔ so daa anaasɛ seesei a yɛrekasa yi ne nneyɛɛ no da so a ɛda adi nti weinum ne seesei kabea ho nhwɛsoɔ bi a mɛma megya ya ama owura ɔsɛe na ɔno nso ama nhwɛsoɔ no bi aka ho yo sɛdeɛ ɔkaeɛ no nhwɛsoɔ no bi ne fa seesei kabea mu anaa daa kabea mu twerɛ hwehwɛ di ka tie ɛne adeɛ sɛm biara a biribiara nsi n'anim na biribiara nsi n'akyi no ɛkyerɛ sɛ adeɛ no din no ɛno ara na saa yɛ ne seesei kabea anaa daa kabea yɛda wase owura ɔsɛe ɛnde agye ɔsɛe mebɛma ɔkasamu binom na mepɛ sɛ ɔkasamu no wohwɛ mu na wokyerɛ yɛn adeɛ asɛm a ɛwɔ seesei kabea mu a ɛwɔ saa ɔkasamu no mu ɔkasamu a ɛdi nkan onyankopɔn hyira nipa hyira bɔne tua onipa ka tua onipa tumi nya sika nya afei ɔbrɛ adwuma mu wɔ akatua pa wɔ yɛda wase paa ɛnde hwɛ nhwɛsoɔ yi nso mmɔfra ho yɛ anika yɛ ɛna afei nso sika tumi yera ɛnde sɛ wohwɛ nhwɛsoɔ ahoroɔ a yɛma yɛ nyinaa wotumi hu sɛ adeyɛ asɛm ahodoɔ no nyinaa biribiara ɛmata ho kyerɛ sɛ ɛni nsianimu yɛka nsianimu a nsianimu yɛ atwerɛdeɛ binom a yɛde bata adeyɛ asɛm bi ho ɛde sesa adeyɛ asɛm no kabea sɛ bi a ɛwɔ baako kabea mu a ɛtumi bɛyɛ dodoɔ kabea sɛ wɔ ɛnsiiɛ kabea mu a ɛtumi sesa bɛyɛ twam kabea yɛtumi nso de bata ɛdin asɛm ho ɛde sesa ɛdin no kabea nti yɛfa din bi te sɛ kua te sɛ bi a kuani a yɛde abata kuani no anim na yɛde foɔ si n'akyi a ɛbɛyɛ akuafoɔ ɛsesa baako kabea no de kɔ dodoɔ kabea mu nti sɛ adeyɛ asɛm bi gyina hɔ na sɛ saa nsianimu bata ho a ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ seesei anaa daa kabea mu ɛho hwɛsoɔ na yɛne wo asusu ho no afei yɛbɛkɔ ɛnsiiɛ kabea nso so yɛkaa sɛ ɛnsiiɛ kabea nso yɛ kabea a ɛwɔ adeyɛ asɛm kabea ahodoɔ no mu na biribi na ɛma yɛhu sɛ saa adeyɛ asɛm a ɛgyina hɔ yi ɛwɔ ɛnsiiɛ kabea mu ɛdɛn na ɛma yɛhu sɛ adeyɛ asɛm yi ɛwɔ ɛnsiiɛ kabea mu yɛde ho mmuaeɛ no bɛba nanso ma yɛnkɔ so anka wɔ sɛ Twi Adesua Berɛ a yɛde brɛ wɔ ɔpemsɔ 104.7 FM so yi Bolingo Consort ɛna wɔn nsa hyɛ dwumadi ase na dwuma a Bolingo Consort yɛdi ɛne sɛ yɛkyerɛ kasa ase kɔ kasa biara a wopɛ mu nti sɛ wowɔ nwoma bi a wopɛ sɛ wokyerɛ aseɛ kɔ kasa biara mu anaasɛ wowɔ nkrataa bi a wopɛ sɛ wokyerɛ aseɛ kɔ kasa biara a wopɛ mu a yɛbɛtumi akyerɛ aseɛ ama wo yɛwɔ animdifo a wabene wɔ kasa ahoroɔ mu yie paa ne afei abɛɛfo mfidie nso a yɛde di dwuma ma yɛn dwumadie no ɛtu mpɔn sɛ nso wayɛ sini bi na wopɛ sɛ yɛmfa kasa foforɔ mfa sini no so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a afoforɔ ɛbɛtumi ahwɛ no watie wɔ kasa bi mu a ɛno nso yɛbɛtumi ayɛ ama wo wopɛ sɛ yɛntwerɛ sini no mu nsɛm ɛngu sini no ase wɔ kasa biara wopɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ahwɛfoɔ bɛtumi ahwɛ sini no wakenkan ɛmu nsɛm so a Bolingo Consort yɛbɛyɛ ama wo
ɛna afei nso sɛ wopɛ sɛ wokeka sini ahoroɔ bi bom ɛyɛ no nea wɔfrɛ no documentaries no nso a ɛno nso yɛbɛyɛ ama wo nti yɛkae yɛ nananom ahemfo a wɔwɔ asanteman mu sɛ obi a ɔpɛ sɛ ɔnyɛ ne dwumadie bi wɔ saa kwan no so no ɛno nso bolingo consult wode ba yɛ naso ɛyɛ a yɛbɛyɛ ama wo bolingo consult asan de website foforɔ bi a ɛyɛ anika na ɛyɛ anigye paa aba yɛn bere so na saa website no ɛboa yɛ ma yɛkenkan twi ne fante anigyesɛm amanyɔsɛm amammerɛ mu nsɛm nwomasua ho nsɛm ne deɛ ɛkeka ho nyinaa ɛwɔ twi ne fante kasa mu na atwerɛfoɔ a wɔdi dwuma wɔ akannews.com no wɔyɛ atwerɛfoɔ a waben yie nti sɛ wopɛ sɛ wokenkan nsɛm yi bi akɔ akannews.com na ɛkɔ kenkan ɛho nsɛm so ɛwɔ hɔ ɛnde yɛntoa adesua no so na yɛnhwɛ kabea a ɛtɔ so mmienu no kabea a ɛtɔ so mmienu no yɛ ɛnsiiɛ kabea sɛdeɛ mekaeɛ no mekaa sɛ biribi na ɛma yɛhu sɛ saa adeɛ asɛm yi ɛwɔ ɛnsiiɛ kabea mu ɛyɛ dɛn yɛka ɛnsiiɛ kabea mpo a ɛyɛ dɛn ɛnsiiɛ kabea kyerɛ sɛ adeɛ asɛm a yɛreka ho asɛm no ne nneyɛɛ no gu so a ɛrekɔ so nti nsonsono a ɛwɔ seesei ne ɛnsiiɛ mu ne sɛ seesei deɛ yɛyɛ no da biara nanso ɛnsiiɛ deɛ berɛ a yɛrekasa no yɛgu so a yɛreyɛ nti yɛma nhwɛsoɔ bi sɛ wohwɛ sini na obi bisa wo sɛ nti sini no ɛnsiiɛ wobɛka sɛ o daabi ɛnsiiɛ ɛgu so a ɛrekɔ so nti saa ɛnsiiɛ no ho asɛm ɛna yɛkan nti seesei yɛma ɛnsiiɛ kabea ho nhwɛsoɔ nanso ansa na nhwɛsoɔ no bɛba dɛn na ɛma yɛhu sɛ adeɛ asɛm bi wɔ ɛnsiiɛ kabea mu ɛyɛ berɛ a yɛde nsianimu re abata adeɛ asɛm bi ho nti yɛfa biribi te sɛ adeɛ asɛm bi te sɛ ba anaa kasa yɛde re a ɛyɛ nsianimu di kan na yɛtwerɛ ba no bata re no ho a ɛsesa ba a ɛyɛ seesei kabea no kɔ ɛnsiiɛ kabea mu nti atwerɛ mu deɛ ɛbɛyɛ reba nanso kasa mu deɛ ɛbɛyɛ ɛɛba nti te sɛ bi a kofi reba yɛ atwerɛ kofi reba ɛyɛ atwerɛ nanso akenkan mu deɛ yɛbɛka sɛ kofi ba ama renoa aduane ɛyɛ atwerɛ akenkan mu yɛbɛka sɛ amɛɛnoa aduane nti renoa ne reba no ne ma yɛhu sɛ saa adeɛ asɛm yi wɔ ɛnsiiɛ kabea mu yɛsua adeɛ wɔ ɔpemsoɔ 104.7 radio so yɛsua adeɛ resua ne adeɛ asɛm a ɛwɔ ɛnsiiɛ kabea mu no onipa no ɛɛkasa sɛ yɛka sɛ onipa no kasa a rekasa a ɛyɛ adeɛ asɛm na ɛwɔ ɛnsiiɛ kabea mu kyerɛ sɛ berɛ a yɛgu so a yɛrebɔ amanneɛ no onipa no kasa te sɛ deɛ mekasa nti meka me ho asɛm a mɛka sɛ mekasa nti mɛtwerɛ no sɛ me rekasa yɛbɛtwerɛ bom nti merekasa no rekasa na ɛyɛ adeɛ asɛm a ɛwɔ ɛnsiiɛ kabea mu ɛno yɛ sɛdeɛ yɛtwerɛ nanso akenkan mu deɛ yɛbɛka sɛ mekasa owurɔ sɛ ɛwɔ nhwɛsoɔ binom a wobɛtumi de aka yɛ ho anaa sɛ wobɛka bi sɛ resua osuafoɔ no ɔpemsoɔ na resua no ɛwɔ ɛnsiiɛ kabea mu ɔbaa no redware ne ba redware na mmom woka deɛ a wobɛka ɔbaa no redware ne ba na wotwerɛ a re no ɛna bɛkyerɛ sɛ dware no wɔ ɛnsiiɛ kabea mu saa nso na wobɛka sɛ abɔfra no ɔredidi re no ɛna bɛkyerɛ sɛ ɛwɔ ɛnsiiɛ kabea mu na mmom woka deɛ a wobɛka abɔfra no redidi abɔfra no ɔnom nti re no a wotwerɛ a ɛbɛdi kan no ɛna bɛkyerɛ sɛ ɔkasa asɛm no a ɛyɛ adeyɛsɛm no ɛwɔ ɛnsiiɛ kabea mu dase ɛnde yɛda owura ɔsɛ ase bolingo consult number wobɛtumi ne yɛadi nkita ho yɛ 0502 960485 na nkɔpɔn yɛ adom a na wɔtwe edi hɔ no yɛbɛsan ne wasia 0502 960 485 wobɛtumi afra mu abɛfie abɛkyerɛ ne baa deɛ nyɛ saa ane woyɛ asanteni ba mepakyɛw ane wo sɛ kasa no dɔɔso nti wo sɛ wokyɛkyerɛ nanadandan nana yɛda mo ase paa ɛmenhyia mo